DLFM 106.9 Nukwasem Seuru adija asida nkuto ana yede ebema wo Shawbre no Sima Eduasan Kron abo apanusia ho Emu akwaba Ediba DLFM 106.9 Media wasugusu awutie no eye Anidaso Wɔhɔ Obia Edu sampempensuo ya yetena sene mo Anidaso Ene dwumadie no ebeye afrafra dwumadie Efise nyina dem se ne eye fofida kese pa ede ma wiase nyina titru ene ya Kristofo Ene eye Good Friday Good Friday Enti nensonso de nyina Obia akwa so demo akoka afọ Nyankopon anopai akwa akobọ mpaye Ewo mra Yesu Kristo Nyankopon da ba akopɛ no oba bewu na waji wiase nyina nkwa no Oba be kokoro menum yenu ebone ene afumso nyina ede akwa asennua no so enti anopɛ de aka ne se eya sedankuto ene yede emawo enya me nkwa na medi dwumadie yi menni me senior DJ Omarion ene bo mi chidoma no pai senior technician on duty eya Samuel Akwa DJ Zigibi Sansuna Livia Boga ufia ha obofo makesu ufia ha nom ene ampaye bedwa pa Enche bia me be telephone de ama o na watimi afre na wode waseda no e de aba Edi amejeso eye Nhyiraba Kwadwo Sammy bi Ai sade chemia eye wadom kuto Sameti asia jametema Semi ya hotonso ani nyina ye wadom ara kwa Ubetumi edo WhatsApp messages ne dia ba no pay eye 0593
0593 406565 0593 406565 Fabule Belgium Raken Kadi Amao. So na Facebook no yedem. Facebook no yedem. Eye DLFM 106.9. Wamodi ana famous sin fa Facebook no so a na ye capital D capital L now the FM ne kan 106.9 dia kan visit see make say Jesus Christo oba bewu na waje minu mienu nyina nko a entiane pe oba beko enwo bepo no so Anopena metwe wadwen asi asembe so wonim say na Awurade Yesu Kristo no edu baabi na twede mpo Nyankopɔn na ope Obia obetimi ababewu na wabagye wiase nyina kwa efise mini bi atwam no na ade baako a na etumi eyentem nyinafo edi ma nipa ana afi Nyankopɔn no ewo mna na yemfomso no na omode sabi anyammoa anya odwan a na ye nantwie nanso dum pempenso bi no eso ono Awurade Nyankopɔn ani sei otimi eso no do baako pe na ode ne mogya ebebeya agede edema da samba nyina na wiase nyina bepa ye nyina ebone ne nyina yetumi nyankwa ekọ no Yesu Kristo na henie mu na shaden so say emra eba ne sa no afini ye hu nipa kura ono no wamra na omewu emfanje wiase nyina kwa esuru nyina tam din ne ye hu nipa wonfa ne semfense ne bo sebe na mpese mekowu na meje wiase nyina kwa na nso Awurade Yesu Kristo ne de opani hu achi eka cha twede ampo Nyankopɔn se Awurade asomani se me Yesu Kristo mede me nkwa akoto ma wiase nyina na me yentem ginafo ede ma wiase nyina se kopese obi fom na se opagya nani na ode hwa me Yesu Kristo manim a wo Nyankopɔn fa ne bo nyina fa che no enam ne wo no sunte no ema me no mienu nyina enne ye kasa Nyankopɔn etimitie se me no mienu bɔ mpa ya Nyankopɔn etimitie enam me no mienu fumso nyina no enam Yesu Kristo wo wente no pepa ne nyina ede akɔ asenu ne sente no Joel Wiafe ene nana ye wasare ekwan sembi ede kire Nyankopɔn DLFM 106.9. ayane kwasam se wawu agyemen kwade a meso me nasene
We say good morning. The day at the coffee school or the free Agoba. I watch them say thank you, Jesus. So don't we say good morning. Also, the Yanko Pass is send when we fear that. Enti ordinary metwe dey ampo Yanko Pando pay. The day at the taxi driver. We see today is Friday. Amen, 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 amen. We if you piano chain or the free tema Newtown. We say good morning. Thank God it's Friday. From Nana Brefisa for. We say thank you, Jesus. Amen, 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 amen. The day Eddie gets in a coffee or the free time community 11. Also, bet me a friend. No, do I said that? I said that the bar no pay. Bet me a friend. No, do I said that the bar? 0534050199 and 0593406565. Shani Susan said a corner no. Aqua for feeder. And then maybe I sing in Tino. And then you're calling your so. Hey, and Tenebe Ghana minor. And what you need to see change. Nyaku yemi no pay. Mama Fanny say hello, good morning. Good morning, Ofa. Man Johnny. I ma Johnny. Mama no pay. Nyaku pa ye bi. Yenti wa seda no. Yo, anope be nyaku pa si ma nkwa oni wabusu nyina. Isan to aso da nyaku pa si ma papa dadi Lumba ne ne yuri ne busu nyina. Isan da nyaku pa si ma dia me fo nyina omu nkwa. Sanso na msanda nyaku pa si ma me nsu ne busu nyina. Oh Yesu dinti. Amen. Amen. Hello, good morning. Good morning. I hope we day and baby akase free. Me pa cho me ko ni. I hope na akase free hen. Me pa cho Medina. Madina papa mama no pay me yenti wa seda. Me da radia sister wa mafia kwa sala letu. Amen. Amen. Hello, good morning. Good morning, Sonny. Senior we din baby akase free. I'm Richmond, because of the door. Mr. Rich no pay Macedon enko. I'm a pair there, so I shall some as I say, amen. Amen. Yes, the Enquires are here. Naka Nicha Fabiao. Hello, good morning. Hello, good morning, Eda. Nhyiraba Kwadwo Sammy B. Eda praising. Hallelujah. Dexen Bada Kon Droba Achim Educrosinia and a pay Macedanenko. And I pay this in Yamia Madrom, no divine selection, not Akayan Bidia, Medanas, maybe as no Mangana or Mampen Nabafuna, Mamanas, Mamma Jackson, be more for another Tiansrebo. Any author of Bonajan Chrissy Brie or my henny. Namanas and my DLFM Kofala by Woman, a Quenya, eating Fred and Yamiasi, in Shibi will be an Sankabi. On the edge my Fumina, in Nhyiraba Kwadwo Sammy be welcome. Amen. Amen. Hello, good morning. Oh, a Quanso senior. Eske me enti ano pay. Me for akonye so ndani pa me nu bi ase. Ansa na me bi ma everybody ase. Mate. Aseda di kan enkoma. Ai. Unim di kada nyamia di nya botre boko di kada nyamia si wi ansa. Why na fa no to aso. Aha. O me de everybody ase. Say onyankopon ya don. Na ade party me ne babusuan ne DL ebusuan ni nyina. Everybody nhyira ye nyina na onmo ye ho ban. Na for na say ka. Okay. Ani DL call association for ni nyina. Meso me da se pa. Hello, good morning. Hello, good morning. I hope you didn't be a free.
Sister Nancy, Kasasi Tamawes. Sister Nancy Tamawes. Mama no pay, Master Dan Kwe. And so be Enquires. Now I'll show you some Good Friday at the Tia Sundrim. Nenema, dear for Lumba, Nenema, wife, a bushing in way of in Sunnis, the Danasata. Amen. Hello, good morning. Hello, good morning. Senior Udin Baby Akasafri. I'm a Kasafri Tema 55 FM Ben. Mr. Ben and pay Master Dan Ko. No pay I belong sama kualga. Belong to my Jesus Christ Makasi Banya. Amen. Amen. DLFM 106.9. Mama Fanny say hello, good morning. Good morning. Senior Udin and Baby Akasafri. FM Man Kasafri is Legon Obojo, Saika. Senior Master Dan Kwano pay. That is Danyana to stay. And a good Friday between the Busan of Phone and DLFM Busan Phone. Amen. Amen. Hello, good morning. Good morning. I have felt Baby Akasafri. Miss First Free, comes tonight. Mrs. Paddy. All right, I don't pay Master Dan Ko. The Yamias, what they are wire. Yes, you know about Abro, about the Amen. Amen. Hello, good morning. Good morning. Senior Udin, anyway, be our Kasafri. Moses Dawanyani. Bra Moses, may you turn up Pastor Dan Ko. The Radiasi, so I'm Adum Asan Dunya Bium, Adumnunti. Amen. Amen. Also, bet me do I said another bar 0534050199 and 0593406565. I'm in funny say hello, good morning. Hello, good morning. When to me and you know so fetch me. Also, yes, I'm the so watch me, I'm in funny say hello, good morning. Morning, praise. Hallelujah. But you didn't have a free. I came piano if you can get my new town. Oh, champion, I don't pay Master Danenko. I'm not going to then I'm asking if you sugar, can you have a credit full? Amen. Amen. Hello, good morning. Good morning. Our fellow didn't have a free. Because I feel a part, sister friend. Sister for me, Tiano, Pastor Danenko. Then I'm just a man, and the one from so much. I feel we have a 2 minutes. I'm never seen that in your son of pain. Then I'm not going to Amen. It's a
Hello, good morning. Oh, morning, no. Senior, we didn't be a Casafre. Family Cobra. Black or be? All right, I'll pay Macedonian call. Tema community trade. Macedonian call senior. Oh, but at the patch here. Did you come out and say, yes, we will be no permanent? Obia your contractor. To say, coupon to name and the choa, that means what sign your contract amount. And the punch or the end, one can be. And I'm a Danyamasi, and my sister, a over. So, send me. I'm at the patch and I need the bush of way now. Okay. Best me das baby. Mami Fanny say hello, good morning. Good morning. Mama Pacho, didn't be a Casafre. Me didn't make Casafre come to 25, me didn't a day. If I can't pay Macedonian call. The Pemidania me say. So, Mammy, I'm holding come in me back, Mammy, I can't sweetie. And me cool, could you watching? And me ma, Omunina, so a boy who by 1 month, Bonnie be answering. You say, I'm so fair soon, I am whom master. Then I say, so mafia quaba between. But then I say, Mamma, me bush in na teaching me cool in ma. And in bush of winina, and then me bush of winina. Me then I say, your mamma film after we more Amidaso, at yes, not to say Uncle Poyakes here. No question. Because still coming them pay me home for me. Then she'll still who saw in Yamia. O chuna when the moon was the beada. Amen. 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 Yes, baby. Hello, good morning. Good morning, Sammy. I'm afraid we didn't be a Casafre. We didn't be a fair corridor. Because I said, my fear could not pay Macedonian Quay. And I pay the Yamia to say, Yanko Pansa and I didn't you. You were in high a fair say. What can I catch as a phone? What am I say as I'll cover to you? I don't pay me 2 Oh, me the Yamia say. Me then I say, a minimum busia. Amen. Hello, good morning. Good morning. I'm afraid we didn't be a Casafre. Pacho Casafu do I from a major. Major and Pachano pay Macedonian Quay. Pacho and from the Daniel saying I'm ready. I feel cover tree. And me bush and the wall. And me Roman father. So the Pacho me beside the car. Young Quay, ain't you? Because Roman father maintain castle or dear. Roma or Hopper or Mate or better one capa. Vesibeda Sibi. I'm in Fanny say hello, good morning. Good morning. Senior, we didn't be a Casafre. But your family do. Senior, do you need? Atomic Hotel. Oh, no, I don't know. Papa, no senior, no pay Macedonian co. The Yamiasi, my name is Wissia. Some I fear quite between and take a money via Yamin and I say. And I made the DL collectors with Fonina. Say, Umuti DLFM. I see ya, but Papa fish station one more. Nhyiraba Yamisa baby foot a the man at the Pebiano, Yajatum, Yamio, Kesepa, other mine, Francesa. Amen. Besame da sepa. Media sedano ABC. Na mamemo eye aseda messages mienu bi etewu ha se ya. We say good morning, thank God it's a Friday. I say amen, amen, amen. We Every Richard Menu BBF from Betri. We DJ Malion and the crew back on no. We say good morning, thank God it's Friday. Abna Fati or the Fradenta no. Adenta for me chewunya no pay. Mamen kan adwentwe free Facebook no so a. We every mawili goka. And I say good morning. Was the day a big one. Or the free Michelle camp. It was a thank God. And yanko pon the one na se krampo dia. Na wo ye aye boni aye fo. Anopa ebedi komo. Mesra wa wo fredo. Facha me. Ebese bia homatofo ne mere sem.
Asedane de ye de asi. E di pacha me pamre pe be san bua homatufo no bio. Ne wanya kwanya san ba dwumade ne so. Na ne yebedi nkomo pa. Na yeka se Easter na. De ba de a. Yebe chire mu ye pa. E ma wati Easter na se. Na se udi a, wa hu se de obedi no afa. Internet de se de wona mo no. Akwakoya fofida na ye Easter ni te no. We a Christopher nyina. Wa uji Yesu Kristo die no. Ene ye da pona de mamu nyina ne senti. Ye bɔ manyamanyam sa. Aka manyam nsam sa. Akofo se no otwe bɛbɔ. Eno achi no. Ye be cross over. Akwakofa ya pomu de ho nsensem no. Ene ho nkyerɛkyerɛ no. Ene ya free for Abraham chen. Eno achi. No ndu bonso a. Ye be sen atena se. Ene Jawre Queen Father. Ene Jawre Queen Father. Enya se bikuma ofie hanom. Libya baga beba. Nhyiraba Kwadwo Sammy betena dwam. Ede ma afia sugar. The Jawre Queen Mother. Nene enya se mkuma. Ye ne senior DJ. DJ man be pianyum de aguma ma ya no peya. Ene ye be so mo sesra no. Dwade mo be de pass sesa bia no manam. Enti mi twa me ho aba. Ye ba ye behwe Easter no. De ba dia. Ye ka se Easter. Na de ba dia. Efofida we nimpo no. Efofida ba ekura na ye ka ho asemi. Ye be chechire mu pam. Ye betu ye hofo. Na ye sua ade so de future konkronom. Kwaso atena se. Ye mu akwa ba biu. De ba DLFM 106.9. DLFM 106.9. It's official. DLFM 106.9. DLFM 106.9.
DLFM 106.9. Wombum. Eya no kwasam say. Ade Yesu Kristo ayama ye no.
Jane to me kada. The senti one famano. Anope hu behia pass obenu musuo. Me hu ni fie ho no mo say. Wu twa onase ye pa. Na se de waye uduku. Wa pound toma. Na wu hima no pe no. Ne de na ase ma twede ampan Yankopɔn no pe no. Wu behia se opom de be kon kan de a. Numusu papa wate. Awe urade. Papa wampu ye o. Nansu wenjan ye. Ah. Luma super tun safra no pay. Eyen super ya to yabo ase. E de fan fidie mo. Aso so krojen. Munya bi na no ma. Wapom di mpoko nkan. Dimade bia wudi abehiansi no. Fakoda Luma super pampani fo e. Ni petu papa mesoma hokko no fama o. Say ye yase. Say ya bedinto o. Say ya wade ase. Say ye Easter conventions ahodo no. Munkoto su papa. Efi Luma super kache. Akwanya ba de ma hyenkafo woni meke atwi na wo boye atwi a kopion Lumba super kache e kotu sori bi ko akine na bosum da benya sika de go botom enyima wutie no efi adamle konchen o se yamfa ma no wamfa ma no anope wamfa ma no Luma super pampani fo ahomatu iso 0555 5 on yamienso now the 274 757 and 0577 475 343 they want dance man important move for Mati Dano Madam Abanya Meche wa fence penny bia waton ne shop no e ben Lumba sport e sanse ben appear to sele mu pen na wa dance man from ahomatu fo iso 0557 349 401 0557 349 401 Mama Fansan ko pie mu of ankwa ne potem Mama Vic ebutum Mama Vic tiedi ni yepa Mama Vic ebutum ne shop no of Fanko Sport M e ben washi be ni pehwa of Fanko no ma from ahomatu fo iso 0500 680 783 Wapo mudi hia ye pa. The Easter conventions ahodo aye kwe no. So benya hode atumi akobi. Wokwa kodi asapa. Aka anfo Yankopɔn de a. Ne so apo mudi na konkan ye pa etumi de ma wo. Listen to no pay. Me can fire say ba ko pe na mo no pay no. Eya ya sabia. Ya kwadali ye pa. Ya dia hudo bi afa obrebo. Ene wa hra ho no fa bra yen. Yen to ye boys ne yentu ase deku fama. Ni nyina da eya Vidank Healthcare. Vidank Healthcare. Ya boy jumadin ye pa. Say ya fatty liver. Said I would have used piano and a protein. I did your boss. Sabada need to ascend farm out. And I said prostate enlargement and I do need to your boss. Would you so tray? A more Teresa. Would you so home? Miss Rawaman was saying, Kao. Hypertension I do need to do the boss. Make us say tete opa. Sadia do ni pediamu. When I take a canoe, I will know I am re. What you son so I will brepa. When your infections, I will use a chain more. Fanning never die. And watching so. You might be a tete or pomo day. Say your diabetes. And I do need to do the boss. I hope you're a funny pedia hono.
fani nyina kwakwa dan Vidank Healthcare ni ntu ase deku mfama o de kwasemo onyame ya dawase Yehowa ya dawase na Vidank Healthcare adwumakuo no ayala sabia emperifo ma yatumi krata adwumadi ane yedie no a traditional practice medicine cancer for ase omama yatumi krata se yemfa bibiduro yemfa nsa yade bibiduro hodo so yade sa yade ne so no ni nada every India yes yade eduro de kan yade na ekwa ensa mabiokra ye waso ani mienu o maganam ye obi okumase na obi so ankrabopune mante mekira kra kumase no ye wa ahodwo daban sokoban je Kufuor school junction ho no ma Lemperefo ahomatrofo iso 0502 230 999 and 0247 665 436 0247 665 436 Santla Krabopure Mantemo no ya say no eben Spinters Road Coca-Cola runabout one ma yes so eben Fidelity Bank ne pe Frempere for matrufo so 0502 661 346 and 0549 951 211 0549 951 211 Nano pay me come for Nhyiraba Hospital Limited amount. Shall you see a couple ya doma? Kotonuma bus me dia anyway. Metre May 1st. And I say 1st May 2025. Aha no be wura yi pa. Ni nani say it's what about the DLFM free medical screening event. It happening live. That will May 1st 2025. Na DLFM adwumakuo ye partner with Nhyiraba Hospital Limited. Enquires help Motherland International and now Wisconsin International School no. And yaka bomba ko pe. They say sabe bua ba kuma de. Ya de mfidie. Ya ba hwe oni padua mu. Ya de ahodo bi aju ni padua de aboso no. Na yatumi apa hundo de amount. We eye free. Untua kapre, untua dama, untua sempoa. They sabe umpe we na padua ben. Nijumadi sonko atisa no. Eba kwaso we DLFM promise hey ya. Ana fin so Wisconsin International University hono ma. Eni chano se jumadi we no. Wontwe ho fanfiri mo. Ya de bia tete wo. Ebi mpa wo de wonnim se wo yade. Na so de bomadi ase obeba. Na mpanifo de mfidie se wo so. Ehwehwe oni padua mu a. Babi bia da. Ya de na hinta oni padua mu no. Ye bet mfidie no betimi a kire. Na yatumi apahudo de amawa.
we ye nyo kapre eye free of charge. Edition nso Yankopon ya adoma on the 1st of May 2025. Ye nyina ye nhia mu e wo DLFM adwuma kuom ha ya. And afenso Wisconsin International University School mo no. Ne yemfa eye free screening no. Emfa mra wate. Apomudi yade ehia ya pa o. Ehia ye pa. Nansa no de tianyum we pa. Na metwa me ho asan ba sese abio. Na me no ba be di nkomo bia no pe wate. Na nkomo na me de ba ne mu ode pa de sese bia no manam. DLFM 106.9. It's official. DLFM 106.9.
DLFM 106.9. DLFM 106.9. No kwasem say ye di nidie ene animunyam ene nase enkafo nyina ema wasefo awurade no kwasem say wonguto ni wone nia wone Obia ni ho te se awurade da yentimi emfo Obia nto wasefo awurade ho anopa ye ba besua de eno achi no bebi ahomatrofo na ma o na wonso aba mu bi wae I can say Easter, say. Enti minu abesua de watwere kokro no mo. Na yen kyekere Easter ni mu yipa na wonte ase ye. Enti se wo yo Kristo ni na wo Nyankopɔn di na wo de no ba kro no nsu di a Yesu Kristo ni di a Easter na ese wo te ase ye pa. Who said you bedi no afa enti yankwa twere se na menkan kan asem kakra bi mu anopai obi ti se so ni asase ase ebueja obi ni mo ti se wo ni di di na enkam yeshira yankin kan odifo Isaiah homa no etira eye ensia ne yinjimu baako a na odi yankan na yemfa enkoduru enson ho no mo na yenti asem a twede yampo Nyankopɔn eka yen na afia ohene isia wu ye no mehuno awurade se ote ahwenwa ekron a wamaso eso na natade emo ano aya sorofie ma na salefem ejirengina ne nkyɛn awaje nyina ne nkyɛn wo mu biada ntaban ensia na mu biada ede ntaban emienu ekata wonanim na wade emienu kata wonena ho na wade emienu nso etu hyene nso na salifim no onom eya abofo yimu miansa ne se na oyitiam kire oyi se kron ne asafo awurade animunyam ama asase asha animunyam asha asase nyina ma na apono asegosoye na dia na ole tiemu no enti na wisie eye dan mu ma na meka se menue na mayira na meyonipa ma no enteye na mente oman na mete oman a won ho entiemu efri se ohene asafu awurade enemani ehuni na salifim ni mu baako etuba menchen na okura eye ensonoma ode daban ekofa no aforumuchi ano so no na ode kama no ka se hwe yei akama no na wayi omumu yekɔ na wakata obone so na mete ene se ose na hwan na mensoma no na hwan na obakura ma men na obese minie na soma me
enti sɛ wotie hwere konkon ame no ekenkan na no pay na odifo azaya homa ne etiensia ejim ba kokko pema nson na ne kwakra ne kire mu sɛ o se na onu twidi ampon Nyankopɔn no waso ndɔba ba akɔ no aba be yi wiase bɔne mfomso ne musuo nyina edekɔ na odi kampo bi sɛ hwan mpo na mesoma no na hwan na obɛkɔ ama yɛn ɛhɔ no na Jesus Christ kan sɛ Awurade soma me na megye tumi sɛ me wo soma me a mɛkɔ akwakɔ yi wiase nyina ɛbɔne ɛde ama wo ne sɛntia no pɛyi tekamada botwem ne na mogya di mu afrisane na yɛde nase ɛma Awurade DLFM 106.9. DLFM 106.9. na ade ama me yure ta ho pa ewo de bia de bedu Easter no quotation we be Matthew chapter 6 verses number 36 no or see Jesus prays in Gethsemane. Jesus Christ ekobo mpaye na hyane so se emra Yesu Kristo gitu mo se obewu ade ama adasa nyina no afina emra so se Yesu Kristo ne bo hye ne odi so enti mo no na asuafo ne nam no na de bia de ka kire o mo se ode da ba ko ebedwi Jerusalem asoda na to agu na ode na miensa 3 days edi esi asoda ne nyina hyane so sa asem we no na eye bebuo na opeso o kire asuafo ne se ode da ba ko pa ba bewu na miensa so no obesan so asode abankwam biu na asase we so no Obia ne honoma wawu a wasan yakwa baby obedi adanse da eka Jesus Christ nkuto ho endi anopay de meni DJ Omalion na afin so Libia Boga ye na ye asofo anopay ye ne mu edi isa no fie ha no nya asem kuma kra enyima atwa go nyina DJ Omalion nsa no adwuma no na ensam ni nie Matthew chapter number 26 verses number 36 no osina Yesu anyone edru baby a wofra ho no mo Gethsemane no ana oka kire suafo ne sei montena ase ha na menkwa no ho ankobɔ mpaye ansana ti asɛm ne yipa na ofa Petro ene Sibadio ema banu no eka ne ho na ne wure efiti ase huye pa ema ne ho yira ne ye pa se ka so bi ho yira na etesen woti ase esen na Yesu Kristo Nyankopɔn ayi a kyerɛ no ye wono ba befa mu amana no ba behunu pa empra na ye ba beka no no na Nyankopɔn ayi a kyerɛ ne nti na ne ho ayira ne ye papa papa ɛna ɔka kyerɛ suafo ne sɛ awraho ahya me kra so ɛde lekɔ owuo mu na montena ha na monne me enwan na ɔkɔ nanim kaka nanim kobutu fam ho obepɔ no so bompaye sɛ magya hyɛne nso ɔbompaye sɛ verse 39 no magya sanka betimi a
makuru wei ensa me honko nanso enye sede me pɛ na sede wo pɛ ena enye ho asemi ano de nyi pa DLFM 106.9. Can cover verse 40 na or son of bus for an internal. Obehunu one say, what did that? No, see Petro say, Monty me enemy and yendo Nhyiraba kumpo. Au Petro. Verse 41 say, not mon yang, not mon paye, na man conso himu. Woman a pedie, Naso Honamano Ayamre pa. Na okan verse 42 na se na kobio ne mpere no so kobom paye krona se ja sanka ebeya manka kruwa wei ensa me honko na mom nya sade mepe na mom wada awade Yesu Kristo wunya nkopon no wope ena enye ho no ma na ba bio no obehu se suafo na sade da bio efise na wono mani ekum ye pa na osan ja wo ho no mu bio san kobom paye ne mpere nsa so eka sam krona na mra obasuafo ne nche bio no obeka kire won se afei die monna na mo home hwen don krona du a wale ba beyi woni pa ba no ede ahye ne boyefo nsa monsara mayanko efri se hwe die oli beyi mi ama no aben enkomo me no die nyina no Easter honkomo ne yedie Yesu Kristo se ya waje tum so we waje ayada san nyina nkwa no afi na du ba bi ese owuo no na setremu ayadin ye pa efise no hwemfo ne na etwa na ano eden eni chano se yeka Easter na edikan no ya de ka Yesu Kristo edikan George tum so obewu na waje adasa nyina nkwa data so mienu nso ayesa mra ogitu mu na okwa asenua no so na wabo na asenua mu no ni wuachi no ena to so miense sade o hye ho bona no osan so esode ye enti Yakobɔ ya adoma ena efiada yi Yesu Kristo ye bona asenua mu na ye hwe ni mu se ena ta so miense be ye kwesede de animu no obesan so asode ena kwesi boni be kan say resolution from the dead resolution say wo sore afri awufuo mu na wasan abankwa mu enti ya kan say resolution was a power eno kura pa tumi e wo mojanim and yes, also about could be funny the end of Lent. The end of Lent. And no ayamra. A Christopher Dom you fruit to honum, a bompaye, a sugunya meso, a yan opepa, a yan yakupom home concromatum. Now I nom a train yakupenim, a copimra, Bosh any berma. Yes, the cruiser sunny if a sort of ufumo, a sign a bem camubio. Let's the cruiser yan sorry be a wa. The echelon say. Ya saying enyam kwa foforo bio wa saying awe ye foforo bio Eti wey e kira wo say
Yesu Kristo enya sɔre fra awufro mu wie pɛ yɛnya enkwa foforo ne senti wo yɛ Kristoni a ɛho hia sɛ obesan akwakwayɛ bɔne bio bra yɛ boi no Yesu Kristo no na wo foforo no ɛsɛ me no mienu etumi ɛso ho aba enti yɛmɔ yɛ ho mmɔden sɛ yɛ Kristofue no yɛ nkɔ nyame anim nkɔhurihuri nkɔseresere saa na mo anu akyire ne nso yɛbɛsan afiri Nyankopɔn nkyɛn na yɛkɔ nam abrabɔ bi mu a ɛmfra ɛfiri sɛ Yesu Kristo nya ade ne mogya na bɛyɛ agyedeɛ de a na ɛsɛ mfasoɔ ɛba so ɛde ma yɛn na ɛsɛ yɛn hu yɛn sɛ yawo foforo ɛsɛ yɛso aba foforo nso ne hu sɛ afiri Yesu Kristo no wawo yɛ foforo paa de a na Nyankopɔn nko a ɛna betimi agye nkwa yɛmfa ne sɛ DLFM 106.9. Yana yakura no Yana yakura no Yadi baba ko pie mu nyame anem Ehona na behu satre na efo ka ho Anope me kanfo give us P capsules E de amount ebo adwuma yi pa Eya premature ejaculation Bema ne nkwa homa no ayemre pa Otumi tu so ntumi nko aboa wasan yemre wo mpam a ma won sanka give us P capsules beboa wo yi pa Yesan so give us co capsules ebo adwuma yi pa say yesisi yade bi aju ni pedua boso say ye koko say ye mutim ma won sanka bi wai ma mon so betumi afa eye give us P capsules no eni eye co capsules ne dia bomu beboa adwuma din yi pa etimi dia ma wo Yesan so give us eye herbal mister Give us herbal mister. A boy, a pam ya pomu did to me conkin. A support to a immune system ni pa. Emma, it me could tell you say. A malaria, typhoid, and as a jaundice. Ubi also so aware be an Indian or deno. Mount Sanka be Panabua ye pa. Yes, also give us GC mister and then the capsules. Say yen sansa, it was ye pa. So Obama say white, Ajan, if you're the bosswa. Mount Sanka be, Ubunsa, what a yaw. Okompon to me no. Say one of bands be my bedia shemwa. Maunsa entumika give GC Mr. and capsules. In Subana in the floor him for on my bar. Maunsa can be bwa ye pa. Ubunsa what a yaw. Unsa bonensi so e ban na ade chana teko. Maunsa can give us GC Mr. and capsules. Into a safe amount. Temper for homa true so. 0543 222 470 0543 222 470 Prophecy Skincare Center for the Tunsadia Freeway. Prophecy Skincare Center for the Tunsadia Frado Pay. Or how better for Nipedia Hono? Say Kakuri, Sans who do be an anasa cra. Fanina Quadine. Prophecy Skincare Center.
ne mo ne tu ase nyina mfa ma wo sa wo na mu apropro say ya chicken pox ana ya de bia e fa wo ni padua ho de e wo honam na ni nkuto de a fa ni nyina beda ye Prophecy Skin Care Center na ye mo ne tu ase wa hu silver lady we de no wa hu afia sugar e ye ne we de ne se de tie adwa Jessica pa ne we de ne wa hu sexy journalist we de ne wa hu bia sa de tie na najwa siriki nana anapa meto hu ne we de no ni nyina ye Prophecy Skin Care Center for na ba modern ahwe o mo we de na ni sa no kopie mo e na yensa wo honum ani yade agudo nyina fa ma wo frempelifo ahomatrofo iso 0539 407 777 and 0505 505 116 0505 505 116. DLFM 106.9. DLFM 106.9. Anetuada na nupoe nupono lefe. Anetuada na nupoe nupono lefe. Anetuada na nupoe nupono lefe. DLFM 106.9. Na kwa sempa Anatuada Jesus guto ade otumeje nkwa ye bia homatofo ne de ma o obetumi afro abadwuma die ne so anopai Easter na wote ase sen na udi ni sen kura mayanto nka anopai 0534050199 ana 0593406565 e was say Yesu Kristo wo no e ho ba mfa so pa de ma yen enti me nya motro modwo nyamesom so nyame ye pa na ma Yesu Kristo we e so embra mfa so mfa ma no pay I'm funny say hello good morning Yami adu ba ho fe odi na bia kaza free mama anope me yentie we Easter no wodi ni say na say na eko yawa papa ni se mo wo de to wange so ho yen ka krebu sa di twaye mfa yen hwe se bi se e yawo no papa ni sa yawo mo amma ni papa ni se mo ansana oje mo yen san ke to na se e kwasem se ma yen ni dawo pa ni so no mu ye se ye hu si ene twaye timpre ye boni nti no bewuji yankwa senye boni a ya ye wasasi so a enso tenkwoti baby mo bro hu di maye ni mu sebe ni yimsi fa no kwasem pa amen yamin sha bebiri hello good morning senior udi na bia kaza free we did the ancestor and also prophet the Maria Obia take a small samuda Siamia Maya the Eastano Yedi but Namibia I said the Bible started to worry no okay time every Matthew chapter 6 verse 30 says ya okay and ya bro who is the always known kind and Saturday I'm say one person obeti de na say nyame nhyira bebiri pa obi a wana dwe nkyere nyame nhyira bebiri salvation they come from me alone no abi healing they come from me alone mesra listeners ni yepa ye wasoma do bebiri o man Ghana mo enti asum bi a wugidie no mesra o man kondame obi som wate ebizaminu mienu atemu ni yensem me ntumi emu aten there's no way say betimi ajeje o so benya kwanya ko heaven a ejira wanka so abra boso eni gidi a wunya ye eni asom kwa do hudi wura mu enti asum bia ogidie no sumni yie wate enti mesre man frɛ ne nkondame obi som
Esum bi a wugidie no sum ne sum ne ye. Na fam na nya nkwaje. Me da se bebre. Hello, good morning. Hello, good morning. Head pressing. Hallelujah. Dexon Bada ko droba chima du champion ye. Ada mpato me ni atiefu ntie yi bebre. What ka bebre akire yen. Na ye ka akire yen wo se oha no bi wa awurade nim bato mi na ofa mu tie se na Yesu Kristo ko bom pai se ye betan kama ku antwa me won. Awurade amfie no. Ya botai bi ntina awurade amfie no. Ye mu bebre ye Kristofo ya. Ye kwa so na e pese yiyidie eba. Me kwasem. Ye ko di kan kura ye ko ye evangelist ne kese awurade fina ne ma papa wo. Wo be awurade fa ho beto obi ba so la wo se ye na mu se awurade fina ne ba papa wo. De so ba so na kan ho ato. Enye sa na Kristo so etene. Okay. Ne ye nwanwa kura ne se o sisi anko na madai ma nwen don hwere ba kumpo. Oh. Tufuta mo nwen na mo anko so fim. Ne kwasem. Na onimi ne eba. Na o kenkan beebi nsia. O se tama o se pepa wana asma ne ho na obekọ na o se osoro temdin don hwere ba ko. No bia ye din. O kanu infuli akyere osma na ebeba no o yaw ne o amane a obefem. Alo penga min se ono nya o kese ne easter se na wo de kan aka no. Na ablabon de ye se nkai ye be tenten ye ho na so pasem ne ade bia ye di na so awurade a wawu abaji yin. Onam ne dom so onsie se ye. Amen. Amen. Senior. Oba no abon ntenti na onua so anya kwanya awura mu bi. Mama mfani say hello, good morning. Morning ofa. Ahofa we din ni ba bia o kasa free. Ofa ya frame ya na kasa free abri. Man ya no pay me yentio. Ofa yi say aye bebedi. Awurade Yesu de wuje ye. Epepa ye bonu nyina. So when you are from one, first so na fast 10. Nti say aye bebedi. Say kwano so and what say ye fa. Ni eja kunsun na tu makame emfa hwe emfa ma unyoko fom wa. Fra no na katra no na fa no. Papa no. Na wo fa bonete. Enwa no. Ya me nshira bibiri. Yo obe wuje me no wumienu emfa. Nti ye hwe kwa na Awurade fa so no. Ni entu se eso anamo no. Na beboa wo, beboa men so. Yo, we na me meka. Me da si bibiri nyame o nshira opa. Hello, good morning. Good morning. Senior, we be be free. Sir, papa babu na okan. Won catch your okot babu. What you nyame babu? But okot babu na okan no. What you tell Matthew? Answer tete. Na okan. Answer tete. And the whole one nyame so ne yasom. Answer tete no menim. Se wo ya sa wa hwe a wo fra, ye mfa wo. Ma men kwa ne kranchire opren pa. Se wo ya sa wo fra be blacklist o. Ye mfa wo tie ne ye pa ene sem. Tresem no ese. Ye ma nyoma ne nyina momu nyini. Ne enu twabre. Enti mesra se wo no obi sum nya adwena. Wo de na wo sum no wani nkwa hona sum ne ye. Nyame nhyira bebre pa na wonte ase a. Wanyama me anopa Yesu Kristo wa ye special pa. Ejuma na dio enna form kura na nso said ye tie bia na ye ginam. Yes Kristo I special no pay. Hello, good morning. Morning. Senior we din ma bia ka Senior. Ya boko de. Ya mi adumu na ka sa free ni we din. Odi forward. Better. Senior ma yenti no pay. Ya da wase na juma pa mo eden mo bo. Na Nhyiraba. Senior. Asiago no ba Yesu. Esida homo odo mu ja ho no. Die di homo kura ni nye izo. Etinye ni po de sene ni bebu ya bam kwata se. No kwasem. Because utimi da. Na se usore. Ama adepa bia de ma menka secret bi nchira o. Uni musi onipa bia yare. Na se oda yare ne ko. Onipa bia yare na se oda yare no free no so. Okay. Na emomo no unya ne pa ne yare na ede aba. Okay. Na onye nyangupo we say ni ne wan no ba gina bi. No kwasem. Wasi. Yesu wo no ede owuye no. Wa mu ama meni wo. Owu ma wiase enipa nyina. No kwasem. Asi ya boni ya ede ya ye no. Onyankopon na so nya den. Ensakra ya gen. No kwasem. What you say? Eto wo no. Uwa enye mfaso emfa ma unu.
ɛyɛ mfasoɔ di ma obi no kwasem ɛyɛ mfasoɔ di ma obi ɛne nye asɔre a wokɔ no ɛne onyankopɔn de bɛbu atɛn yo wakoma mu wosu no wo ban ne wabrabɔ sɛnea wosum nyankopɔn no ɛno no bɛnam so ayɛ dɛn ama ne atwa bɛhyɛw wasi yɛda ase paa yɛbrɛ ne nti bɔde tɛw ma me nyame ka ho meda ase bebree wadwe nkyerɛ ne mu ɔde paa nyame nhyira bebree wasi Ma memfa we enya me last caller na yemfa frefo no fancy. Hello, good morning. Good morning, Papa. Senior, we didn't be akasa free. Papa, Samuel is in champion no pay me yentio. Papa, and the Easter, Good Friday. Must say a Christopher ne say. Yakupon will be at the abundant one. Kwasem. Na fit in the couple Monday. Never see to Ghana, have maybe see no and yet a German and the foam. Beach. I saw for look up picnic will beach. Our Bible say we picnic will beach and yet it's necessary to say in there you should be watching your queen. About to pay in your bonnet. Bonnet there be a bonnet. The beer bonnet. You best say Christopher. Yeah. One hour you were this over here, Christopher. No. Yes, Romo. Say, almost can't quite your one some. Okay. No book booty, and no better car, no be say no. And trust to Kakala. Better. Of an Medase. Mr. Medase passing and what you today. And I'll pay yes, why a special pa. A friend for Medina Bessie, Miss Remoa. Monfancha Membrano, Eddie Cow, Menimi pa. Na me ka se na Yankopon ya adoma efiri na ko nyina no ye kokofo dia kodi ani pa na ebeka ho asem pa mresem ebedi nko papa eni fi ha enya asem kuma libia boga wa hanom na se de obehwe space hye no na ni bedi abede na ena obekompa wa mid morning show no so enya asem kuma ekwekura mu eni bewura papa na DJ Marion so anope ni se de ojeja anwum no gumu no wa ho ama me na matwa me na ase papa na mamen kanfo Geoman Edinkra and Kente Enterprise in Famao. Tiedini yepa. Geoman Edinkra and Kente Enterprise. Sa uti Kente Kandia. Na we nimu die. Omo ye specialist in Edinkra ceremonial and then morning clothes. Design na hodo bia. Sa Kente do bia wo pato. Sa fase bia ye wo wura na ho. Wani na agye. Entoma, empaboa. Nyema bia ya fade a. Wodi bedi sa adwumadie no. For any fetch them way. I will German Edinkra and Kente Enterprise from Penny for Kachem. Yeah, let there be a question. I will put him on Tem Hanwa. Enti endonom any a janom. A hemfo. Any a himagina. German Edinkra and a Eton Zadia Fremway. Say what can papa to say. Adunasa. Edwin so. Eya fatia. Yesan so eya fufutuma. Ene ne ekeka ka ho nyina. Esantuma hodo bi a wo pato no. Sa efa kente ho. Se wani beje. Na adwumadi a wokɔ no wani beje ye pa na ho ayefefefa na manfo aka mfo de a. Kopie mu ewo Geoman Edinkra Kente Enterprise. Eno achi nso ye wahenema mpaboa hodo. Bibia betumi de asintuma no so e ma ho ayefe no. Fa ni nyina fa wani kopie mum. Ewo leta bia kwahye na bi sese wo pa Geoman Edinkra na fi Kente Enterprise mpanifo achi kwan. Beboa wo ye pa. Ye wagudi ahodo nyina bi. Chain ahodo, rings ahodo, locket ahodo. Nyema ahodo bi aboa, ma ye siesie osese bi eye ohene anase ohema no. Enkonwa ahodo bi tisem. Enkonwa ahodo nyina se obi ho no mo pam. Tables ahodo,
canopies ahodo ye woni nyina bi ni senti bo made akopie mu am makache ye wo kana si dwakese ni mu store number S463 but me friend prefer ma 24 so 0244 930 528 0244 930 528 Bayamna no say Geoman Edinka Enterprise ahensem ene amamasem papa bi Yes, I am special pa. We every sister Lydia and Chain. Ah, yes, we yes, Ronco. May come for me, Dima for them one pay no. Where the good news at the Abba at the Amanda Shia. More of Bremen Temo. Medima for her clinic. Or what may be a branch for a crowd of Bremen Temo. A more departures Sabiano Manam. Na Dr. Tom does so. And what catcher will say, ya did be the how no. So I crab Bremen Temo in Potamudia. For any fetch them way. Oh, Pokwase Maira. Ya be new branch or Honoma. Ya boy, you may pa. Ya dear be a tete one. See, I don't find one question a suquapian mudia. So the Masuquapiano. You found Yanko Piamu crab Yanko Todia. So na bra ya catch it. Ya basa ya dear pa. No me aquada pa. Efa stroke. Say waist pains are hot off. And I saw Coto Jomu Yadia who do no. Put their way when San Cabio. What that Sadebia da and Sonu do attempts are. If you ya catch it, the more damn wow, na infertility no. You two are seeing from on your back, Evanto Nason Gangasa. Ya branch no, Pokwase Maira. Homely Butu, Friend Performa 2 face so 0244 774 282 0244 774 282 0500 727 215. Yankuto ne bomade at the time. Eto ya de so. Enti en boy home na say Dr. Tom da so. Ya de ne betu agira. So come home. If you are not panonsia, Pempensu a yedru no. Edino, Nhyiraba Kwadwo Sammy senior technician on duty. Samuel Akwa. To that bottom no say DJ Zigby. Na gay be ayana or ye jingy man no. But he says Zigby. And I metiana just a mewukra. On a senior technician on duty. If you pay for from Adamami and pay DJ O'Malion, so I am senior DJ no, and a poor boy in Adamame, Bema Yamisha pa. The mammy mola support and opinion so. Libya Boga. Oh no, Oba you could come to Median Swa. Your friend Jaule Queen Father. Where you friend of Queen Wong. Your bayan Jaule Ken. Yes, also Frau no. They do Fridays now. Or me am Enquires and fast for. I'm Enquires and fast for. If you got me tia wate. And I do Sundays in this way. I entertainment. And Yasim Kumakra. My wife I see. Oh boy, you my power. Intimate Wasi. The Gusua I try and say. Yansabaka a year for Abraham. Now you're quite in chain. Never quite your poem within church. And it was one any antenna. I had DLFM 106.9. The bonus are mess anyway. Not yet. You could contribute in never some pay. Now remember the pass out of manam. Then your enemy say, it's an idea. You could PMO, Elku for the Yankopoya Duma. A bono nukwana. And nobody don't come up. Enti my crown a fair decay. A bono no bessentia. Medasi baby is our coming home. Bye bye.